Medafo mame ma wakwaba efa wombra emergency Ghana TV SNSO obode na doma ka ye ho ama ye da so etenkwama ne ye de aseda kase aseda piesie ene ye de ma otwedi ampon kwame enne me wafutu sembi e de maw na ansa na ebekwa futu sem ne so no yenko hye video we embra odi de sem awura bacho ye fra amonu jamfu a bacho oba amonu free he na bai bacho mfiri bo shan ehwa na ufri ana wote bacho mfiri balekese achiase na emombo shan na ate bacho an maami owo nsa nifa so ye ode ai bacho maame ketwa o maame ketwa bacho an maame odi de say the frame antiata onso te bo shan bacho an ya ma onso akwa aba why aja amono jamfu awiai asem ben na edemu aba mene mabedwafo ne matiefu anim hyase se be ya ye beti ase enyi bi mfrim akwa so na nampa chawo me maameni na me wo fanso ni wo munyina no mu ye 12 wo munyina asaka we na we na maame abrewa owofi na ya na me famu dwumadi eni yagoro na me obi kan se minim test na minim hwe ntimi emfre ti me wo fa na nsan wo abrochi ama frɛ no oseme yare frɛ no oseme yare me so won kana ti se serious bi ntimi nim sɛ yare bi na kasa nyam nso na me kompai bo baby na nipa na ka kire me sɛ me wo fa no bibi ha no ntimi mo ano manwie ntimi kan kire no na wo de wakɔ baby a wonko yi ne tim frase na me wo fa ne kire mu sɛ me maami ene de ne koye de ne ko baby no na me sɛ wo hene na obo okuru ndi na me nkora menim ho ndi me wo fa ide wo so papa na de o ka so obeje no waba na oni menua be me otu koye no mu koda ase akoda ase na wi ti na no metie ni mu ame hu se wo ba no na menua keto aba akote ho to hu mi wo fa ya na akola no so leye ohuro ne nsa se no wo koye ko okoye ko no ko frɛ papa no mko no ko ka kyense me wo fa na ba wo yare na wafum hwan na ko kansa menua keto no ko frɛ konfo no kansa ha kire me mu yie ma me hunu unu aketo akro ni gina maami ba ketwa maami ba ketwa o maami ba ketwa ene ko frɛ konfo kro na maami de o wo fa de ko no okay ko ka kire ne sɛ me wo fa na ba yale o yale wafum ne fuadoa papa ne sɛ me na me kun nam sa wane kun sɛ sɛ ebi anu no kura wote ho no na o yare na oba Ghana abepe edrai nipa oti abroche so aba ho se boa no kura wo boa ni wo kwae wo hunu hwe yale yankwa na wayale abepem se wo beda wase asem wedi menti ase na me maami baaye oba na me wo hospital no frɛ me se me nka me ho me frɛ na me se ade no ma me yema hye me se wo se aka na asem amate na me se what in say to oba ye obeka nti juada no na wo papa no ho okoya se papa na call papa ne ho me maami okoya papa na ka che ne se eniem oso wogie ade me mekeka kura na me wirefi oje hwan oje me maami amfa ma me wo fa na eye nra no obeku no kwasi ada no ye nra kwasi ono ko konfo ne hoda bai okoju ada no ntime ya wada na me te se de papa no aka kire me maami ni na me se wa amfa sa ne oma na ama ono konfo ni beku ofa no kwasi ada ye nra to aso na me se da bi asame da bi metie nana krobia nti me pa de me ka se metena se metu mirika ne mba na me ho woso no se nipa de yenkum nipa sa akoko na niema no so awoji minti bi da wa ye listen na manekita no je na wo hwe a niema ne bebrebe no ope adego no ompe Ghana ha de ope Burkina de no te Burkina minim en wo te Ghana eje Burkina adego minim to aso ope miensa no me ma kese mienu oba won woda ba ako adego no kosua create miensa akokọ miensa enwura epo miensa kosekan miensa sika 120 million ena o ni mami je wo keka na asem wo de mentana se metumilika na nana krobia na makọ me wo fanso na wo won kran na me nua panyi ba ko de ne banto mo ba na me ba na me friend se wo fa etise no se na wo yi na me se wo fa me srew metumilika ku tek akoka asem se ntimi mesrew wo mu die wo mu ni nipa ye adwuma bebre bi kura na nyi wo no ne bia wo yale no no de na no abetum se wo bekun na wo wu nso na se busani bi obeso mu no bewu no
mentena se me ho konfokro na e kasa se woku wo fa no enu akwasie ni wia abusuani bia obeso ni mu bia nso no na me se sa dia me de masemo bedam na eja me tu me ka me ba ya me de be ka kire jataba se asema me mati ni me ma me ne koye dio me ba antiata wo hote sei bra wanim utumi do nsagu bibi de so bibia ya boko bacho nyame adam sa konfuo yi a odi wunua be makọ ne ho no owei o antobroso ntobroso achi ase ha ntobroso ai atwemampunia efa ai enkawe eneko atwemampunia ntobroso bacho mele menemu sa bukosi wo ba bi na mafa mutu mo ne ade ana ka ko street kai ko ho moto nsoko ho nti eho na wunim woti kumase ya den na ko hu obi wo ntobroso ho konfokro no me bacho me baba ma ba ko ana okofa oba bi ne no wowe ana oba no ne no woye no wa anwale no okofa oba foforo to ne no konya kasakasa ana obo ni dua to obo ni dua no oha no yale ne de no ko doctor na no ato no oba na yale na saba na me kodu su kire papa ba ko papa na ene ye ne tewo ekurao ana kan se sa na tie de a yenko na na ho yenko we se ye dua bode a na wo wote ntobroso ho bato mente ho okay ekura fofora na wo wote ase ena papa ye ne no ho no mesusu ho kire no se me be ya o yale de no ko doctor na ho ato no obedru fia na asan aba ena o chem se ebe ye dua bo na yenko susu nkire na no nti ye ko ye no ekosusu kire na che se eye dua bo ena oba no frɛ nsuo mako nson ede bo ni dua na eja oye wodane maaye na nyame adom samre wote ase no ho ato no nti tama me bla no baaye no ene didi nkomo a ena woka na bra bo mu nsɛm de a kyerɛ me ena me so me kyɛ ne sɛ nana bia nana bo aten ekesi baaya ye koya wodane dua no ma no obetimi aye amaye ena mene no ye koye nti ye koye no den ko didi ho nkoma ena menene mienu ena koye enti menim akire asem biem na anu ya na wotwe ne ena me bae na me ba no efre se ne wo fa aba na oyale na waye kitikiti na minso me se adai ena me di America wo ba ne frɛ wo wa utwutwumtwo eye na abo aten kro na debi oyo oba ngonde woti kuma se ha ana ofre na mse meko enti me bae no ana ai me sister enso chem say blaba na oyale pa na mse ana ede yale na esa ha no ana o ka say o se ne yafunu ya na ye dindindin onti me kula nhome ti o ho ana na ho kire no ana mse sister ana bia ye koye no na se papa na ye nsa mentena ho e ma na nye asemti meko ho baabi a mokọ ye no sa na aka kire osesei se baabi a mokọ anye ene we maame no baabi a mokọ ye no e na sedien e na se eno ntina wo yale ne dia meko ho e na meko ye enti meko ye no na nana no e wo ho e na no ya ade wo se da be o mukọ ayi baabi kokọ ye adwuma kwasi ala no na ade chen adwala na meko ho ana waka se ai minua na waba no wo ye ade ma no wada ase baako aka baako enti wo meye ti so be ye sa ade na ne ho beto no ana mse na wa mabi me nko ana me bae enti mesra mo de wo mo bia mo kan kire me na mso me fa akoto abusua nanim ana wo tena ase ti wo tena ase na wo frɛ ne suman no ana wo kan nema obeje o frɛ ni suman no ai enti suman na ba be hye ponko ni mu ewo na bosonde mo ho enti suman na wu hu ne se wa frɛ ni suman na aba no suman na bekeka sa neoma no eneoma bai na suman no ba ye no obekeka ye bacha o se snap miensa to bo na bobo ma me wate bacha yo snap miensa ai ana kwesua create miensa
Kosua crate miensa. Bachai. Aha. Ena kotokuro miensa. Kotokuro miensa. Ena ai we enwura epo miensa. Enwura epo miensa. Ena bokina enwa tentene no. Emama mienu oba baako. Bokina adago. Bokina adago. Eno no nso sei. Emama mienu oba baako. Eno nso miensa. Bachai. Ese emama mienu. Enwan no mema mienu. Oba baako. Bachai. Okay. Ena de Ena ai sika 120 million edaso. Sika sei 120 million. 12,000 Ghana cedis. Bachai. Aha. Enti papa no anime ayeye no. Bokina dago nwan no kiremimu wo se emema mienu oba baako. Oba no opede wawo na de wonwoda. Wonwoda. Ono na ni sisi mu eden. Ti wo pe odwan ba onwoda. Asa. Bacho mi bu enema no wo mo ye list no mami. Wa na chocho ma o. Wo ai be ma bi wo ho. Aja kwa meje mame, je list no mame. Aha nti bra suman no kasafa konfo ni mu no na be ma na tworo. Bacho ai. Nioma ne de ma o. Ai. Konfo secretary ana suman secretary. Ti suman ne ba ye no obekeka sa nioma yi nyina. Monye hono mame na me pa cha suman secretary ne nioma a ode ba ye no. No na major oi notebook ayi so na ya san try estimate kura na aguso estimate ne guso enti mama men go through estimate no 3 bottles of schnapps, 3 fowls, 3 crates of eggs, 3 cutlass, 3 pieces of white cloths, 2 Burkina male sheep, 1 Burkina sheep female once that has not born before. The order. 1 Burkina sheep female once that has not born before. 1 and now 12,000 Ghana cedis. Okay, and one yes, I list we ma on a year day. To o me list no ma me no. Anam se minti mentra ho. Na me ni hwe ya me de ba be ye we sa ne ma we. Ti me ba fie. Wa ye list ne ma wo wie ye no. Na suman ne da so wom. En wo ka say wan fa ma akwasi ado beku nua no. Osore e na ne konfo ba no. Yi me hwa no ansa. Me pese me hu say sa suman kura ba ye no. No da so wom. Me pa chan. En wo ka den. E kan say sa ne ma na wabubuo no. Se ne nsa anka. Efiara ne nsa anka bedu kwasiala no. Obekunu. Aha. To aso. Enti wo kan ye no nam se da bi. Me so minti mentena ho meba fie. Na mabebo amande. Tambaye na mbebo me sister mo amande. Ti wo mo yan se monsom amena aha obebo amane eti me bebo me sister amande no ana me san ko me bla ho se o me enko ehonum o se wonko ana me se ne me ko na chese me de ko ehonum no eti me ko ye no mo keka sa ne mana nka ukuala no ana ka ye ba aha ana nsuo no to anopa na kosi enwemele no titama me frɛ me bɛyi no kwase abotre de ye metomo ene se ye de point ade achi efiada no ana mse ne mekɔ nti wo me enko ena efiada ne ba ya ye de beto maame bra wo ba de frɛ wo bɔ wa mane se unua ni frɛ burukira ba na wo yare wa fon no na wo ko jamfu a wunia jamfu amaame ho ani kodi nkomo no wo ko konfo ne ho no amane bai na wo de kobo konfo no amane ame de kobo ne se menua na ba na oyale enti wo me emla wontimi ma eho ne kwan no wa ekwan no nso nye enti na me amaba enti de mo beka no o mo kan che me na me kobo abusua amane na ono ho no yen kan chere na de wo se ye de to no ye de ato ama yie ato ayi enam de koya
me bla no so anko na chese ye de ba ha se no de beto empanyimfo okọ ye no na konfokro ne ka kire wo se wunua no adinki ada na se baako na se ode aseda baako san ba ene won fa aseda ne maaye enti ono na abo wunua no sa na o ka kire wo sa na o ka kire wo dia makai sa na o kan o se wa beda na se baako aka aseda ne baako ena wunua ne mfa maaye okay enti sa bre no na wo bo sa amane we no na konfo na tedada se wunua be me wa bagana se me ko ho no ana me ne no ekọ kan na wa tedada ansa na wo be ko me na me ko ho kan wo ban frɛ konfo no o frɛ no wo ba ne frɛ konfo no sa wo ba no no onim konfo no de atwa ka ne do ne konfo no ntam ba jo ne de minti menchire se nyo no ho na mo de ko oduabo bi no meboa da bi obema ho ba we di oyo ba enti eye den na sa ba ne ba mbra mo ko da ne dua no ko bi ana wan ko bi na empacho enye dua ai me ba bema ne de na eye dua we de emoa na nye ofade na make o me pese me hu se mo ko akoda ne na abo aten dua no sa wo baba ne ko bi enti oye den na nya asa konfo ne normal eno na minti mi hu okay enti wo de wo fa afiri akwantuo maba wo fa homfa no o se die ne kan no nti a ma onumum na dimirika di nkan frɛ konfo no ka kire konfo ne se me wo fa ba o na o yare wa fo aka ketekete o yawu die ne ba na dwi mu man kan sa asem ne kire konfo no be ba cha na beni ho konfo yi beje sa fancy bi wo ho a yenye entu ko ye ne konfo ne ka kire o se wo baba ne kura afrɛ me abo mama ne ba cha wo ba ye ndie na abebusa wo baba no wa ma ho me frɛ no so ne de wo ka kire ne se ne wo fa ba na wan kan kire ne se o de yade ene ba o ka kire na ye dei se ye afisem se wo akwara keto a wo fie wo fa panyini na atu kwan wo fa ba fie no ne ho mfa no eye afisem oba ba ye ne ho aduro enti die ne ka wo ba ba ma ne frɛ bontin so ni ye konfo ne se omo na mane se ni wo fa firi akwantuo mu ba ye ne sebe yade no ode aba minim de kan na adwene wabusa wo ba no okoba ya konfo ne suman krode ba ya obekere o sa ne oma we no wabusa oba ne se me call ye no da ho se wadinkin afre konfo ne dada de ne count ma wo frɛ konfo no mebusa no nya no ye bia ni ankyere me wanya no ye bia enyi ankyere okay enti so obi tie na se ne akoi okase ene oba no ene ne konfo no ya kwan apa ebusua na buo ne a obeka de yi waza ya kola bone asemui na yewom dodo fans bi wo ho a yenye maye ho sabi asantimamu yewo nsuma afie wa ha nsuma afie no eho na sabi nsuma nyina som ye kan yewo nsuma nkwa hene ye yi otumfo nsuma nkwa hene na nakuja wasu ababio wada mebro onana mebodi pagame mu suma nkwa hene wa ha enti sabi asembesi na lisi kakra katententi we say nipa no di nkan beda me aseda number 1 aseda number 2 eseso de ba no amfa ama enti ene yete saade a se enu kwasi ada na momfa nioma se nioma wo we so kura obubu etwam 400 million etwam 400 na se bokina adago chip yi ya wo kan 6 million po 8 million ko na ye top eno makom yensa o ansa na obenya de wansa anwo da kora no eno no bo omo pe no omo bo enti sa nioma we ye wo sa de we so no se ye bubu a we nya kora no nye be 400 million plus na sebe ye de enko obi be ya de wo bo so mo ho na se sebe aseda kora ma ya eye sa kwan we so wabeda aseda well okay yebeko ho enti o share wo se
wo ko ho ukuada me ko juada ene o hye wo se fiada saa neoma we nyina ama kwasiada obeku bra no o kan saa kire wo no de asem na nso ka kire do because what threaten wo bra no me ka chense na na mesro ene ma na wo bubuo ne de edoso nti na te so ma me na me nkobo abusua mane ena ne komfo ba ko e wo ho oba e no se ene ma ne de wo se wo gye na ena ya tworo no nti me de me fanko saa komfo ba ne so na ni suma ya ba na ba cho de bi ena obeka kire nti wa nyaa ama bosom ne kura ankasa o wo sere wo bosom no bra no wo ne ponko ni mu wo sere no na no komfo ba ne firi abonten be ka kire wo se de ombeje ana ya ka kire wo no ena on so sore ye unua no kwasi ada betwam anadwo wawu ba cho de bi umui ba cho umui otiase ba cho otiase komfo no ba ye wa frɛ obi o ene na wo frɛ me se ese wate se otakefo eboni dini ewo ese oso obeje enema bi a obi a waye ade ama no no obeje afri no wo dwan ne ho nkro ne ba no no ne de wanka sa na me kire no mu se wo keka ye no komfo ne ka kire wo se wanka sa wo se wanka sa na me kire se komfo ba no ena me kasa na me nte wo kasa ne ye nti oba na kire me mu se enema se ena wo se fabra ena wo ma ayi ne crash no etworo ma me enti komfo ne frɛ wo ne no ka kire wo se wo no de wanka sa na se na ne bosom na aba obeda hu so kan ya na so wanka wa musa ne sa ne de mpa cho ma musa sa bra ne bosom ne ba no kasa wo nte ne kasa no na me nti ne ye na wo nti ne ye na woti odwan ne wom wote enu nyina okeka ye no oba no na ebobo mama ne to oba no ne kan 120 million nyina kan ho ene de na ne kan ye be ma no o ka sika de wote ai de enuoma de he no kan ya na wo nti ne ye no ai enwan na no wo ka no na menhu saa enwan ne ye na mka se bia enwan tie ye wo ha ye bia nti o kan ye no ana oba no ba na mbusa ne se enwan nkitinkiti a wo ha ye bi ne ye to ansa wo be che me se da bi nye no esiremu de tentene no mema mienu ana oba wo ngoda enso baako enti estimate we no why ne de ne nsa tworo krata we so ma wo me ba cho nana ne krache wo fi ho na etworo ye nana ne krache wo fi ho ba cho enti okas enne kire wo se wanka saa no wanka nkire nsa wo krache no ne tworo ne o mama ba cho me kan ni nyina kire no pe na mba ikulate ho okay ni be ma ne we nya ofa betena ha bra na menhwe adekode a ekoye sene omoka aseda no kire na akonfo yi kase aseda no sebe ebi akemti enti maami osi we na amode ba ne ya aseda number 2 no ana say wa boni nti no oje sa ne o ma we ya na aseda number 2 na no anyway bacha say de di kan de wosi we di kan aba beye na aka we say no na me number 1 ne de bacha man ko binti be ma ko aba ya eja o hote say yankopa dum we kakra ya kakra ye frame na nakrobia na wo e frame kwakubuache bacha kwakubuache asemu a ye kan ona wo ye center stage of it dia na wo wuni mfa honkwaku yo nana ye tiene se minu ya bayani me offer se fu me na kame na me offer se penny free mu ya na ma bruche nti na je se nyina no obi anti ase timinu ya bayi komodie mu no ka je me se oni mu obi a wo se obetimi aboa me ehu nipa okumi offer se no anti ata ne ka kire ho pepepe enti o kire ne ma nipa nso obagie ansa na etimi ehu di okumi me offer se no ena me bobo sika na no na me di mane no nti me ba se me be ye no bebe na menu be ka se me ko opa no nti na media I thought say e bia ye call for me offer no free mo no
ni wo no ho asɛm ne yɛkɔka yɛkɔdu hɔ no na papa na kasa ni hɔ na sɛ obi a akɔfɔma na oni hɔ mu hwɛ na chi na hɔ nti kɔkɔ yɛ sɛ asɛ otu kwan na de ho begya na gya yɛkeka me kɔsi nti me hyɛbɔ na konfo na ni hɔ nti akɔmfo nketewa no ɛna ne wɔ hɔ ya okay no me friend phone so ne kasa ho fi sada na nti me kɔɛ a me bae no me ni me nua bae ene kɔɛ na na me offer siem so so ko bi nti ye kodu hɔ no ana aboade no ma ne ka sɛ me fa ma me nua bae me kan nguni sɛ na wo ma ye kotu mu first no obi ani hɔ nti diska ma me nua bae ena o kan no de ma nipa no konfo no nti ye free hɔ no ene ko ba sɛ masadi me ho hyɛ ne nsa nti me ko na me ba na sɛ bibia yi ya me bre no 10 million okay ene o si so ei me fa bin kan wona si 15 na kasa le nyamo no me nua ba ne baba ya o kofre papa no o fa ha ne me din da bonti so mo di makwa ha o fa ha o me sɛ na fa esem sɛ gunguran nti na ema me ne nyi sɛ me di sa de ne chi sɛ me to akoso nti me ka je mo fa si be me sɛ de me tete no nyame ya adum na me ba me yi me ho firi sa de no nti me ba ye no enam sa de na me tete nti na ma me ni me nua be ya nkasa me ni mo fa si be ma ne koye mo ko konfo ne ho ɛwɔ ntɔbro so hɔ ya de na se da ne kɔma no 15 million 15 nti koye no mi iska na me kan no konfo no yes me fama ne chame no me de man no boy che no dan ma konfo no so dan gu ba bia sane sidie ne manema wo 102.9 FM ti oye ne manema na ene obebusa se na mesa de me ho ahye na sia na na me so ne me nua ba ne me ofa se ne yini ti no me ntonko so ndi ne ene lazimi me ho fi na se hwane suma ne te koe no me me ofa si ye betena bonten me ne konfo no credit nkomo asa no gi akwan mfe me no chidi na me yade dada nye ho na yale bi afre nti me be fie mase na otwe me sani senka me be pe bibidruae ti me bae no na me call me sister Penny aka ye miensa me do ho na me sister baba no e ho ye ade 102.9 na me ni obi ani amane se di ntia me bae ni anasese ade kro no ye no so wie so nwemu so ahoro ne nsa na otu atene enija already no akura na me se di osi movement no me fa mo hihye no eno okoye nti okoye no mse ne fiada ne nyumre na mo fa si be frɛ me se me nua bai afre na so peso tutu na no hunu se ma ba na se me ma na de ekoso enjo so anka bi anche no memenda eno me nua bai san frɛ ne se obusan so wo hin no so hospital o sini o ba fia o me frɛ me ma no won so busan se di nti na o me frɛ me dendenden sa nti me nua ba so anka ne ko ba se me nua ba ya ba kumase frɛ kurase ba kumase me so mo a chance nti no o ba be fa me na o di mako nipa no ho abio na msinya me over my dead body me ka che mo fa si be me se me nua ba yi me bunu na me fe no lemo mu no se wan hwɛ no fitwa ne ma bi so a obehu di hompeso behu ko me pese ma no betia no nti ko siada o yeso obe mi fie ho wa ma na mo fa si o fie ho 102.9 FM ena de chinjwada me sati se o ba me ho ni mo fa si eni ye be hia e
tini nyina ne se odi me command ho na ma ne se ade bi ambe na anye ye ntimi sa ma efofro na me se menko menene ni bibia me wie menene ni bibia ntimi menko timanko tibe ka che menu aba ne se me nsoma no se onko ba bi mame enti mo hwe no afa medi anko ba bia eno free me ko siara ntini joada na se utu sa na mo no o ka se onhwe ye no amfa wudi anko ba bia no ne joada na still osan akọ komfo ne ho me kan mo fa si be me ho enti die kokosi ye nyina ne se okọ ho no edie ne si edie ne so me one me nkasa nyese ye akaba okonu hu bibi o mama mane meti agiso bi na ka cheme nti me be ko nkran nti frinkran ba last Friday me ba no kwem na mti se okọ ne nema ya twetwera ma ne se onko toto na me so me de nyama se me be se mate isan se me suma na mabusa no kwanso ti so okọ ne atwetwe bibi ama na e ono aneka ti enura asena sane mo wana mo fasi be frame se odi asemna bedamo na mo si emra ne eno kra nyameli mu kre na me pese me ba because me suma na no bedidi sane ma wo mochi na enura me ko mi sisa ono yenye ko shiai e ke se mi ti mi tu mi sisa benya no ngofo nisa no pay me ofasi frame se ma frɛ na me si ai ne meba na sa no yibo ha meimano ntina de minimfa hono no okay unia bay kono ka kire ne se mane nko na emom wakọ waba okoje sa ne oma wi baaye no konfo no wafrew se bi ode wo kasa on frame na kasa ne nyemu kura soso no me ba ko me kono mani mo fasi be me o ka kem se minua be se me maka kem se me brain phone mo no na se me no minua ba ne kasa oso bebre hwan fo mo no no konfo no ai che se ebufoni ase ni breso na mo fasi o enti no yetuka ba be fa phone na me to se nkan be yusu no ele kokoma no e free send second phone be sinne on frame da me friend so man fada enti minim so ni me number so ni number na se o kama to tubu kwaku konfo no ka kire wo se o sister abona mane se wo se wo be mane phone me brain phone wa bra na wo nka ahwe enti wonu hu ni bu afisa wo se wo be brain phone wan fa ma sabepepe he ayi nano mia minua eben oba nam ka kire se krache me de Samsung phone de me pepa enti wo bai US nso de eye enti to be free ho no se o nana eya me a mekọ shop ho na mafra o video ni bi na che se wa ponte de ope na mato me sama ka sama kire o dada no me nsansi usu bio minimu ye sa de ni minimu ye enti man friend bio sa ko si se wo ba ya me kofa ni ya ni nyina ye nam ya na se krache nam phone ne we o se ni wura fi metumi a chenawe me chene wi enye yie me chene wi a enye yie na wa konfo na mi nuampo na aka kire onya me na me kan ye se me se mebra o phone na phone no mantumi amfa ama eno no okay ti asemi free baby na aba baby na list ejaku onya bi ahwe mi se ekura we matiso mo keka mo se se me ma bo ma dwene po se me nsuma no el me bisa ne se o lesa akwaje ne wo hin ana se fabre me hwe inji se ekura we na mi hu what to say yes wo se kwasi ada ye nura na nku obeku inji no akura no me call me sister ho no ye didi on come na me say ene me wu me wu ne you know you ko vie me ko if you na me didi na me say ene me wu
enti kese mele mo gide se otimu misan se memfomo no ana menene nso ni twaka bia na mi hu ne se menu aba na akofo mama o di hu ni suro bia betunu mu oto se sia wo yare enam sa ne one ma akwa ne kan ka che no oh na mi mu de minim so ntimi nya mehwe one day ko ntimi nya mehwe mame una unye ka kire o se eho wo ba afie a wo ni be hia no o se na wo ba ikura wo ho o ka kire o se konfo ne ho no menko na menko ye de na akoi mbacho se de na ai mi sister panyin si chese o se ne ye funu ya na aye tan afi wo home kura ensiso na anadwo no dae no ne ye funu ne ye ne ya sa na mi sister ene na bia de konfo no akura no frɛ no ka ye na wo ka na ene na se eye ne sa me de mentena ofisa me ne nyina ne koi enti mekɔ ena maame ede ekɔ oba pay na obi nso kase ene wo oba no ene konfo no na maya akwan se mo pemu nua isika agye abuna obeka se cause ye wo kai die me na ade ne fa me ho yeshia me se menko o ha ne sen enti a chenchirenchin still okoi eno ye 1 point 2 points papa free amano ne na aba eya kwantuom na wahunu wofa na wofa homfa na ye kofre konfo ne bona mane se me wofa ba ye no de yare na eba wo enti maame me kesi wanim I put it to you say mo ne konfo na ya akwan pese mo je papa isikedi pa jo na de minti menye sa na ne de enti na okoi so jesa na oye ne ye funu ne aye na maame me kɔ ho nyesi bia sabi me kɔ akɔgi ne sika edi eze utwa oketre matoton wi a sabi unya nan bia anwe na me se de no wasi yese wote so no ye ene maame me kɔ yese mi ko busam se eye no kure se sa na ade ne tia maba abebo amane me kɔ ya ono sene ma oye maame nti me baaye no ade eche ya na me sa akɔ na me nana eyare eno mo frɛ me na ka Jesus se ese ma abna yare enti me kɔ a ne be se bia na mo frɛ me na we enti me kɔ menu aba na so na edene na so de mpa chese se na me kan me bunu se menu apani asem we start here no wa frɛ me da ka che me na me ka che se de papa ne ka na nya no kure onyi no hufrim yu hufrim kura me ne papa no eni bibia yo enti wono wo sinkete se obokwa so kwako hunu de twam se de adentina wono de me meka no wontie me masem na otie outsider ana wo baba ya wono onim kwan fa so me no kopie ho won su kura sem no mu a wono e ka kireki mu ye krom ba bi obodu bia na che se oka ti se de wa china tanse no wa to na se ma kire no enti uba mi fie kura na no me ka twa se enko no me ofasi ho no me ka twa se me enko me nsuma na me susu me enko na so ba so ni kitikiti dia ni obohu me other side me ni apane no won tie masem no kura eno koi ma me konfo ni friend say entobro so konfo ni friend say ba jo ku fiewia konfo ku fiewia konfo ku fiewia na enra wuni ye anu no wan frɛ na amona mane se konfo wa anu o da so te ase me ba jo me phone e ho na umi akola emma na obaden so anka nkyerɛ se bi a konfo ne frɛ no se bi obisa se wo fa wu ana so wo fa da so te ase ba jo me ba no mfrɛ me on frɛ oba no o ton ne wo fa asɛm ana ene na mintimi hu ne wo gye afri no ho a ode ye saade no okay konfo kofi awia ya wowo ntobro so de beye bia no ye be frɛw na de opanyini ayewunti a sabe yete wa yete hoi obia wo ne som obia wo baabia ni gidie wo entimia na menimi nua baaba wo nkyɛn enam se mi free Ghana akwa amanone
mede me ho hye wonsa ye wa abosum bebre a sebe obi tumi de ne hu koja ebi kura wo ho a ya tutuo obekọ no ye kogina kwa ye brentuo mu ni ya pomatuo ya tutuo to ho obi so wo ho a otumi ma atose kan de ba na ye de ayade se ye de se kan na to ho means say nipa bia wo beba ho beba se wo ba be ye obone a unim ho hwe no se atuo na awakoto no ana se kan na awakoto atobosom ne so no enkoye ne ho adwuma nipa no oba ye be ye sa de no ose afe me kwa aba wa hya obo 10 million uziesa se ye na seda na bo ade 10 million no de akọ 15 million waji atum wa kwa aba oba no so opanyini wa seda no enie na mmom mentumi emma mitin sha ha bio enti je waseda na menko wada wase awie we free ho won so waje ama bosom ya teko enti se waje ama bosom na te akwa awie a die bio ena so ofa yare no abagana ne wafa se be frɛ waka che se be wafa de yare abom na wo beje sa fans we ama ho se me na manya no na kwasiada obewu mo amfa ne o ma ama kwasiada meku no na nim se no kra ye threaten what threaten no ye betumi ama police achew what threaten no so obi ka kire so obeku pe yidanse na mayenche no yidanse no ne evidence we wo ko ka kire maami se waba ha dwadai enu fiada na momfa ne o mai ma ya akwasiada meku nua no what threaten no na nsenya IGP dampare no oti akonya so na woka se emma obi ankɔhye nkom emfa hu emetototo amanfo so ena weibewu ena weibeyese woma yedi because se wodi weibeyese yobe okoso ehu ena wodi ohu so hye obi mu anipa no wo ho kwan se otumi mamra ne nzu diw enti we de ono ani nua ba pe no akwa kire nze wo ose me mo amfa ne oma we ya ama kwasi adameku no what threaten no enemre nso de bibia atumi si wonam ne ba bi wa hyada konye ya ma obi akɔkyena kɔmia na kuna ram ka se mekunu no awu ho ya nya de sa na we nyina no maami ata me de sobo ne nso bo me de sobo ne bo kwan bi so aya na menti bibia se esi den na konfo wo ya de ma obi na nipa na beda wase ne edi kan o se ne etoso mienu emma yenti wo hye ne da se sada ne so na se ombeye na sede a wo beji ne kra e de fini nsem ayambia wo bo nipa da utumi di wo nsasi wo bo ka se wo beji ne kra fini nsem ahye atumi ahye ne da wo na wo te wo no kra ne nkwa no obi e ne kra wo nkwam na wo tumi e de wo nsasi wo bo e ka kire obi se obeji ne nkwa fini nsem onim se wo kra na wo jan no nye save na ya na ya nipa ne so aye duobu bi ye duobu babia na ye ekọ babia na ye de ti ewura abusua mumye hwe ye enyi tokro bia na ewura mu ebi mafa ewiase ne se ewiase ne ye normal te se bibia ye normal ewo ewiase ne na form sawo bonsam oncha de kwa nti ono na wo kwa ne hono ma akọ wo so wo hia na moa na wo kwa akọ moa awo ne hono oye was ne wo pe no ewia unim ne awode eja wo kwan unim ne ode ma wo akọ se yare na wo de kwa sonsa eye din a wo sa wo yare ni wi a ode bibi fufuro ebesa aka ho ode bibi fufuro be ma na wo de akọ fie se ne be ya wo kwa obesa de aba ne na ase no wasa aye no watu wako boda ru se na we die wa ben mumye hye ya na montu onye bebia na yeko yenye careful pa abusia fa wafutuo na fetu hofo da brebia ya na meka me de me ya na mafa me de
Nti sɛ wamfa deɛ a ɛyɛ wa wo gyegyeregye. Yɛsɛ a word to the wise is enough. Nti mafa me deɛ nso fa wo deɛ na ɛbɛboa wo. Ɛbrɛ nti mede besia da sɛ nɛ ɛbɛsan so ahyia ɛma wo remfi. Sɛ ɔbɛ like no wa share no wa subscribe na wa afei nso wa drop a comment no ɛwɔ comment section hɔnom ɛde ama me. Aha ɛyɛ emergency Ghana TV. Mo sonfo na na akosua me na me gye adwa na me de dwumade ɛba wa kwan. Abusua da sɛ nɛ ɛbɛsan so ahyia biom. Sɛ mo ante me nka biom a makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.